Mehu sɛ nneɛma abiesa yi na ɛredi yɛn nya wɔ yɛn kasa mu. Ɛyɛ akwantu, nnamfofa ne sukuu. Sɛ wokɔ sukuu ara du akyi baabi a na wo kasa adan. Afei wo nnamfofa mu no, wotumi fa nnamfo bi na wɔn kasa no ne wo de no bɔ abira a, na akɔyɛ sɛ woresua wɔn de no. Saa nso na obi tumi tu kwan kɔ akyirikyiri kɔtena kuro bi so na kuro no so kasa no abuntum afa ne kasa so. Nti eyi ne nneɛma a mesusu sɛ ɛredi yɛn nya. Na mmom yɛahyɛ ase sɛ no nkakra nkakra wose akyea na mmom mmuiɛ. Ɛnna mede nneɛma abiesa na ɛba w'akwan mu. Nti sɛ worehwɛ me a, na nea mɛka ne sɛ nya bere na hwɛ kɔsi awie. Ansa na sini yi bɛsi no, na woanya so mfaso. Sɛ woyɛ okuapeni na woyɛ obi a wotae ka yew yew a, ɛnyɛ kasa no nen, ɛnyɛ Akuapem yɛn kasa nen. Sɛ yɛreka Akuapem Twi di a, na yɛka yiw yiw yɛ ii-w yiw, ɛnyɛ yew. Wobɛkɔ anaa? Yiw, daabi. Yiw, mɛkɔ. Daabi, merenkɔ. Afei okuropɔni na afei ɔreka biribi sɛ mesan bɛba. Sɛ wopɛ sɛ woka mɛsan aba no, ebia merekɔ mprempren a na mmom mɛsan aba na okuropɔni anaa okuapeni reka mesan bɛba. Ɛno nyɛ yɛn kasa, ɛyɛ mɛsan aba. Mebisa wo se nsonsonoe bɛn na ɛda soa me ne soɛ me ntam a, dɛn na wobɛka? Ɛyɛ asɛm koro nanso ɛnyɛ asɛm koro. Ɛne sɛ, sɛ woresoa obi a, na kyerɛ sɛ worema biribi so afi fam de akɔ ne ti so. Nti efi fam kɔsi ne ti so no, na kyerɛ sɛ woresoa no. Mmom sɛ efi ne ti so reba fam a, ɛno no woresoɛ no. Ɛno nti ɛyɛ ɛɛ na etwa to, na ɛno kyerɛ sɛ efi ne ti so na ɛba fam. Ɛhɛn. Na a no sɛ woresoa no no de, efi fam na ɛkɔ ne ti so. Afei biribi te sɛ nnanakyiri ne nsesa. Ɛno nso yɛ ade baako ara na mmom hamatea bi na etwa ntam. Woresesa obi a, sɛ ebi a mikura sidi 10 na matɔ ade sidi 1 anaa sidi 2. Sidi a wotwa a ɛwɔ akyi no yɛ nnanakyiri a woredan m'akyi wɔ sika a mede maa wo no. Na mmom sɛ woresesa me de a, na mikura sika bi a emu yɛ duru na mepɛ nketewa sɛ bi a sidi 100 na merebisa sɛ wobɛnya nketewa ma me anaa. Sɛ wonya ma me a, woasesa me sika no afi akɛse mu de aba nketewa mu. Anaa mpo me sika no kɔyɛ nketewa nko ara na mepɛ akɛse a, sɛ bi a si mikura sidi 10 na mmom ne nyinaa yɛ sidi 1 1 1 anaa mpɛso 50 nko ara na meka bɔ mu a ɛyɛ sidi 10 na wowɔ sidi 11 wɔ hɔ na meka sɛ sisa me a, na kyerɛ sɛ mede me nketewa no ɛyɛ mpɛsoa no bɛma wo na wode wo sidi 10 no ama me. Nti nsesa a woresesa me no ne sɛ woasesa me sika no sɛ afi ketewa mu akɔ kɛse mu anaa afi kɛse mu aba ketewa mu, ɛno ne nsesa. Na mmom sɛ wokɔtɔ ade na wɔdan w'akyi a, ɛno nyɛ nsesa. Ɛno yɛ nanakyi a wɔde ama wo. Nea nnɛ mepɛ sɛ yɛsua ni, yɛmfa yi nto yɛn nkotodwe mu na yɛnkyerɛ yɛn nuanom, yɛn mma ne wɔn a afoforɔ a ɛdi yɛn akyi ɛba. Megye me di sɛ sɛ yɛtoa so yɛ eyi a, ɛbɛboa ma yɛn Akuapem Twi a yɛpɛ sɛ yɛhyɛ mu kena no atumi adi mu. Enti mede wo bɛsi wɔ ha. Da foforɔ, mede biribi foforɔ nso bɛbrɛ wo.